Bresosam nwoma etoso mienu tie aduonu nson. Jotham di mfie aduonu num na obedi hene. Na odi hene mfie dunsia Yerusalem. Na ne nadin di Yerusa oye Sadok ba. Na oye de etene Awurade ani so. Sede naja Uzziah yoe no ara. Nanso wanhyane Awurade asɔredan no mu. Nanso ɔman no kɔɔ so bɔ ɔbrabɔne ara. Ɔno na osii Awurade fie atifi pono no. Na Ofel fasuo no nso ɔtoo bebree. Na ɔkyekyere nkuro nso Yuda mepɔ so. Na ɔtotoo aban a ɛyɛ den ne aban atentene kwaye mu. Na ɔno ara na ɔne Amonfo hene kɔkoe. Na odii wɔn so tumi. Na Amonfo no ma no dwetikɛse 100. Ne ayuo kɔ 10,000 ne atoko nso 10,000 afi no mu. Amonfo no de nneɛma bi brɛ no afi a etia 2 ne 3 mu nso. Na Jotham hyɛ ne ho den efiri sɛ osiesie n'akwan Awurade ne Nyankopɔn anim. Na Jotham ho nsɛm kaeɛ ne n'akodie ne n'akwan nyinaa. Hwɛ, watwerɛ no Israel ne Yuda ahemfo nwoma no mu. Odii mfie 25 na obedi hene. Na odii hene mfie 16 Yerusalem. Na Jotham ne n'agyanom kɔdae. Na wosie no David kuro no mu. Na ne ba Ahas bedi n'ade.